Antonia mani e dia bo dua otumfo ntam so sene nsuo no santehene ntam mese ete se de de curfew atukuro bi so ye beka ntam agu so mayemfa ma odua ye beka ntam agu so pa de nka mayemfa nsi u court okay ye beka ntam agu so pa de nka de kotwa wan ya wo please ye chiri ya mamedwuma die ne atena se ya de ebremo no die ne ntam otati we akoka ntam we abontam so ye nte ho ye nyese eta koso party tiru ewo adehifie eti na ye ba behwa ade frɛ no entam ne de ho nkomo ho entansa nyina ye soa na ye de abremo ansa na no ye nkokotokofie na ye nkotie afutuo anansem a ye rosante hinaka ye de fantam ho ye ba epetie si Jama kom he Abraham. No kom he Abraham. Aja wo supanye wo so bra free wo so. Aja wo supanye obrada se o so bra se free wo so ansa na sabe. Yeah. Tu so ansa na sabe. Puku tintin po double worry. So na wasini. So wona wasini o supanye. Wona wo ba no anti wo wo sign ewu yanti mama ni bre empress and aso asa na ejina o so ado bo empress aso na emu atin no de bre na nanim de obedi na ade so na se be ni present pa na wo ni obedi na ade akomune na yede na mana ware se be na ma na mo ni so ware no wodna wo ba ko no awu wonna wu no awu yo so wo ba ko no awu yo mu enu no awu comfort dey na ebe since be Abraham also ba no position na buy I think that's not the dey na ebe yeah son was in here oye hu nyankuma de since be buy se be gina odo be robezo ye hu nyankuma de ni pressure pa na jama komuna da ma menya de ba me to so me nsa gina ye so just obodo da woman comfort ye ya de to so me nsa gina ya e de ba se be santimai pampa so he we pampa so he onia okwaye odo me bru no na ma pampa so ye te no de amane mame yom so no na comfort de pia gina ho se we de enyina ma santima yom so no na ma pampa so ye se de ama chama se comfort de pia so se enyina ma santimai anu na ntina na ka asem we de me kamia me we de me tanke se pa sa eni se no na se be manana penso wonya de betina na nam ejina ma ya no a o se eye ni bre na ya de ano se sasimo de me tia so de ajementam se ba ko de no ba ko me se ejina ma de na ye mentan kase me ni bre sam kase pa anu ne tanke se amoka mu hu no anu ne tanke se a se be ya ka ya ntia se ne ya ka no hu se be brawo wo ti be yira na se be da won do be bru ko fo ya jina ebe nya bi die ya ci se na ka be se na jina ebe bi se sa wo kan wa ya moka de jina obe so ya so tanke se ka so ba obedi no credit se be kan wa na fi se be ya kan za e hodi e de ti no be so afram sa bi bo so mo wo just say what I say ka se so de se bo di se would didn't say what the moment someone no mama santima gira nya de obedi ma de na no wo kan no aka no wa so be wo se na ta se kan ta se so be man do joma santima gira ye ma do obedi na de ti ba ye I hear the principle wo kan no wa ye de me ka so mra no ehunu se ase ne mo so ba ka so me gira ho na mu sa ase ne mo aja ma ko mi kra de tanke se to for so mo ani pre wo se to ko de se to kwa so mo ni pre bi se woni se te gina ye aja na wo be de ne ma wo ware so se be no ba wo se ja wo ba ma no ma ware ye e ba na mo so na ma na ba nya wo anka mi nya se na mo so na ma ba ye no wa ko ni ai mo so mfo atesem hene kwaku me ne kumasi bediako na adi ahia mini amache na hote se word in apamadaka no apamadaka na asante de no asante apamadaka de yehu ase me ne ye hwe ntam ye tatin tam de ne ntam
Minu amedase. Ntam de broni kasa mesi oat. Nye oat aye candy. Nye aduane oat. Nye aduane oat. Okay. Nye o kasa bi se oat. Say ye de ba puto etwi kasa ma ntam. Okay. Ntam so akwa ye bibi se te se de obete. Yesu krowe mu di nsamfo ye de kafi atom so. Mo na se mo nsori se. Krowe ye de njanhye ato ebi adwuma we so. Ma mo nya adwuma boso me se. Saa so na ntam so ye de etie. Nti abele bi a obete ntam no. Unya te ntam a ntam ben ye ntam bebre ne wa asase we so. Nanso kwa ku me no mi oni yete obi a won ntam. Ebia metie metima kase bia e kam ntam kafia da papa wu ya oto me na so am nya metam ne de no kwa ya le sabia ma no ko wu honom. Ene ye wo ye nyina santime mu asantime wura ne ntam otumfo ntam ti na ndi na eden eda so. Nti ye mra ye wurade no so abre bia wo betese obi aka ye wura ntam no ete said ye di injunction ato kurobi so ana curfew eden ato kurobi so se metia sesi akwa me ka ntam gu so a me de curfew ato nipadua so me di injunction asa ato nipadua so ade bia nu a wo beye yi se akwantuo na wutu wo beja akọ enema na wusi wo beja isi aduane na wo no mpo a wo se wo gya no sansan ntam eden ato fam se de kowe mfoni ni ba ye wura chire mu kwayo fa so ye den e ka ntam ena ntam no so no yemisa de ne man ntam be ye ntam kwaku ye bibi ena na ekoso ene ye amamela ne ye di agina ye bisi won ye ka ntam go so se ade ye die ye ntam a ya ka abeye bibi ama asanteman ohene chirem anya afi na me ba pense mu ye hwa de na ebi a wo pe ba na wunya ba ne wakọ nso so akọgina ba na ye se akra ne ye bagina na obi ya wade o se me kamentam ka wo na me nya na me kọ nso asimasi wo kwaje me ba kwaku waka wontam eye ni breda efise na ba na wonye den na wonya bi na enye sere ye enti otomfo ntam de akwa ye gwa bi kwakufuo enya tofom se kim Ghana otomfo tam tofom a ete se de watete ye se kuro bi ye de kafi wa ye den atoso house bi ye din jansia ye den atoso otomfo ntam sa na tie wo ye wo hene ye ka otomfo ntam go su a wa henfie wo hene a wodi watana nkonwa omu nyina omu ko strike ani tiram so omu ko strike pemu na mu ye de ntam ato so no mo tena ho njan de odo omu ye den enti asem wontena se ni asem asase na wontena se nton asase impo se obi abeto asase wo ho no wo ye plot no so adwuma entam na banti no o ma ne gya adwuma ne ye den eye wono na asase nyina wa santima mu hye na se na ya kan ntam ato so entam te se de ya serve o letter se wo ye de court we de letter aba se house we ye se 1 week mamunye bibia o ya asobrate ye se contempt aye den acho saa na ntam se den etie nti se ye wura ntam tofom na wo ye wa adwin se bia do ya asobrate me tietia ntam so me ye de me pa injunction na court ana contempt e de bebre no saa na nanam so de contempt be den na beto na ye contempt ne de ya na ye honhom asem de beto tu kuro no ne beto wa woto akonya no so ne be mo hu se da bi ntam etofo ma wo ye nimti ade ntam di agro nti na ma se ye den eto wo tintam de obi sa me a ne ti awa se de ko he ba ne so me de amaka na wo hu brebe no bi betuma kantam brebe ne kantam ye de ntam prade ye de ntam gi ade kwaku ya se be mpradu asasantime mo de ntam prade ne wa nya ehwerew ansa na wo be kan ye wura otumfo ntam no huni se ade wei wo se eye wo dia na wo kan wo ntam se me ka esimasi ntam se ade ye me dia na kwaku aba abeje free me nsam kwaku so se enya wo dia enema mienu nie enya wo dia dia me nso me kan ntam se ade ne so nya den enya wo dia Ghana ye lawyer eni yewura eni asanteman ne ntam ye ni court bia ba bia se manhia enti se nipa ne kan ntam na wo hwe se bia ye pre bibi te se akonya ana bia wo hini bi se wo tu ne de hie bi kwan a wo fa so atu ne de hie no enye kwan papa wo hini na de a wo ye nye na emom wo hwe a de o ti akonya keto so betime yi na se atwede akomanhia akobɔ ne charge ama na nya asem nti nipa ne na adwo so be kantam kora mpo a itime yere na no se de be ya ntam na nya den empie because nya pia mo am wo no ntam ye nka ntwe nsan
waka otumfo ntam yen kan twensan ka se wo de mebua mama ka masa nya no ka mesa aboa enya pie waro tofom a waka wo se ye ntam amane ne amamere ebra ye de kan tam kwaku eye bra nkonyasi aba alesi ye doso ana ebia obi ye diodum no peso de ma baako eno ne baako timi kan tam sa da bi me na ade die na duru me so na magye bua mu ade pese mo de makwa me na sia kwa me a mo predi ade na ma no enya ne dia na ye meme ase dia me maame atima se na mo de ma ne dia na me sere ntam kan tam se ye me dia okay se mo dia de ne ma asimasi amato ntam eno no otumfo ntam aba beto mo so wo se ye ba manhia fe kutire na dia asam ne be fa no so ne ba na de ntam wura wo kan ntam asam ye yie a wo binim na chini nanim etena se etie nsam na mo mienu nyina mo de mo baaye no na obia bebo na manne se nsuo betokora watenam etie obia manne ansa na wonsa da bi won so akwana nanom akwa akubisa sese ni se ne ye mu na mo kan kole sikadwa munyi die odi ade ye nya dan emra me ya wutie me ansa na nanom aba be so no daye abeka a kire ne se enipa simasi a wo kan tam ne gibe mo no na akonya ne dan eye ne dia fama no tina santimam ya maka kire se ni lo ya manhia ye lawyer ye wo ye otumfo ne nananom ne sikadwa o ba ye kwakubisa nananom akokɔ ne betwa ye twa nye de ya bisa ne ya bisa nananom so ba asase twa na menum ye ne ye nye de ne ye maaye ti de nananom bɛka no na ye wura enso so banti ne ye so wono ne etira eso da ye ma asanteman wono ne sikagya kasa kire no ansa no abɛka sa kire asanteman ti de ye wura bɛka ne ye fana ntibire de kantam nkonyasɛm ba yetimi kantam obi awia obi ade etimi kantam wona afa asanya me na me fa ye wafa me yere wo se me fa wo yere etimi kantam tintam de ye wo kwan ye fa so kantam bebribe ne nya ba beto so de ya wo se ye hwe ne ye ka mu nsem ne ye mu amane ne amamere wie ansa na bia ya na ade kora ye koso no akoso okay eti ye baka se ayete se de kwan e se yi free honom eti se de ye nam process so da ne dua na da bi kwa ku me meti asesi ya no se obeka otumfo ntamagu me su pa wa santimamu de fa bom dua ne nyame ai yehu ne se otumfo ntam ne yen embabu na ye ba ne yehu ne se na ebi mu kura timitena fidie tu bagime bre na we de atwam na ye bi na hwe obi na aye na watene ya na wuti ba bi kan ma bi nto na nya dan ehwe aso wo nan na do nsa na ye dan ne mom se so wo nsa na wo na nyina awia ebi a wo se na wo de be dan wo besane enti de obi atie de obi kan fan konko ya asem minua otumfo ntam so sine duabo wa asantemam na mibisa wo se asante na fichire ni nanem nsu adam nyina hye hwan ase wo na mibisa wo yewura ase na se yewura dawo na se ntam a ekura santemam nyina wo de a ensu eda asantemam mposuro otumfo ntam sabe mediya na nsu nyama ye mfato na ba bia obi amba odika asempa wo se ya bodi abodi santo nyama na de abodua otumfo ntam so sine nsuo no hunu se nsuo no hye otumfo ase eye ntam na ma asante gina honom de a nsuo no hwante ne wo ba bite eye ntam ne yewura otumfo nti no wadan wo ba bite me wo de be kan ntam agu so kafa bom dia evreze minim dia de dua de wo bom ya betumi akwa dane na ntam de akwaku da ben ana ebe nya kotokko hene de ntamura ache na sini ho eniema amane ne amamere enwan ya yebetwa enkukwa yebetwa ansa na afa process ebe fam ansa na kotokko hene abetena se o kan tam na wo kan yebehye date da ben dua de se menya misika nya me dwan ya me konsuo nso amekodane na ntam de da ben timum ye nsuro ntam tintam de ye nkan ntam tra sa fa ntam nya de eni ye de ntam pra de wanya ehyerew tina nkoya samba beda ho no mu a obi timeka ja konya media osenya wo dia media osenya wo dia sa osenya media dia ne ye kan tam se konya ne ye media ye ka wie ne ye hwem na konya no wo a wote akonya no so mpo dada no a obi aba akire se akonya na wote so ne ye ne dia waka otumfo ntam agu so ne dia no se wo anya abotre na wo de kokobɔ so ne ye kohwehwem na ntam ne kasa akonya no kura na wo ni ade eye sere na sere ya wo besola akonya so ma de ne dia ayedai aba befa na me a me kan ntam no so no koma me na ye no kre ekoma na ye ne kura ti na me kasa ntam
ye de prade e hwerade pese me nya amane bia me de obeye mu amane wo bi e be kantam bia be ya ntam amane sanse ansa na ye wura be kyereke ntam mfa nu ekohwe ba yi no e de amane ne amamra ne agina ye bi na ye na wonim de ye kum ye si ye de nananum bi ti kura ne gina ntam wonim ye de odwan ye de aboa bi ana asem bi e kan wonim ana enti e wo se waka ntam ne de ye gye niema bi se sika kakra se odwan bi se nsa sna pentu bi ne beje ne ye de kwakwa se nipa esimasi aka ntam o na se amfa ho ne bima ana fo awadi ubeye ho amane se waboso okay ubeye ho amane se waboso efiri se wo se yekosere ma wo se de be ya nananum tumi a ekura ntam a se bi obi kan ntam na odi fo a ana wo ya sobrati a ye di hante no ye di ne bone na emedi wachi na ye di gina bokọ na ye hwehwe mu wie ti na obi wo ho no ma wo kan ntam tena ntam so be ye mfi bibira sa wo hene no wa anyare a na akonya na chena kadam sante hene ntam mese ete se de de curfew atukuro bi so ana ye di junction atukuro bi so ana adwuma bi so se mabo mie biem sa na sante hene ntam te ti se ntam tofo a de wo ye bia wo jai wo akontu a wo nko wo hene wo ye adwuma wo jai wo si wo dan krampo a wa ye de wo jai wo hene wo ba ba ye wedding kra na se ntam aka wa wo be jai wedding ne ye ti ye wura ntam so se ne curfew so se ne junction ti mo ye hia no so ena ntam no obi ka ye wo mienu me na me kan ntam wa mfa nhwe so onim se bia wo usuro se bia ntam de ehu ese ne court mra ye kohwehwemu na se ye ya na medifo a meye mu amane o ntam so de se be preduasa ye de pre ana ye hwere manfa amoso na me tira me ba bi din na ye kura hwehwemu a na ohu se de na asimasi kana ye de be ban se ne ye wo kan kura wanka bi me ana ntam ya me dia ntam wura so ne sante hene me je ama na aka mo man nkoda dinam nkwata na so wiem okay nemmom ya so brakie na obi kan ntam na wano pale wo ebi kura wonimu na na abakose na wo so de kohwe so se me so waka ntam a me so me de boso sa de we ya wo kan me dia isi a wa ena wunya wo hawo ifri se yekọ ne yekọkọka ne ehu ne se wo kan ye no wo de boso a eho ena amane ne den ewo o de boso na kire se minia maka ntam o de boso kire se ntam na maka no wo so waka bi abranya mesuma anka se se ni sinemo no ansa mesome de aboso ade ye si fifi frank yi ena me no mi ni ye pre ho ena me se eye media ena me ka ntam se bia me ka esre ye gu yi e bia esre yi me ntam na na madaru ma me de esre ne ye mfato nsa santen ntam ye mfa nye mfato ho oba bi me ka esre yi a ye ntam se ade ne ye media se ade no eye media na wo fa de a oto esre yi ena wo nso so emboso no enso ne se ene ya wo nso so wo so wo kasre sa ade a me se ye me de a waka sre no me so se ye me de a se me so se ye me de a wo so wo kasre no me so me to esre ntam so na so aka ho de ye mi na obi na se di ade ne ye me de a wo to sre ntam se ye wo de a me to sre ntam afei we are going to the spiritual side de ntam ne ye ne de a wo ne sre no de wo kasa esre ne kasa kire no kwa akotena se na esre na wo yesa agu na sum se emofra ne mienu akini a wo mudi no wei na ye ne de a afei na nanom ba betena se a wakantam hu no esre ba e wo se wei ana sebe mprediasa eye ne de a wono nso na wo bra wo pe de wo kantam no ntam no sebe mprediasa ne de a no e bra wo pe bia no kantam ni mu asem enya wo na be se ne bere se de court ya sebe o letter next week yesia santehene ntam ya nya ne sa bro pe bia no e bra wo pe na santehene tena ne ntam so enya court se de ya sebe o court se de court man catch us as santemra ne na mamu a di bu asanteman no eso se na manyofo de enti ntam no etumi kum echa ekum santehene tam kum papa tum santehene ne ntam ekum na ya na ekum ne ya ma mekancho de bia makacho se obi di santehene tam anase se bibi ye obi na se eye santehene no de na mu ye fom na e bia na nanom nkonya no masore ne so a ne mu maso ya no e ma metwere nguwa se ashanti sentems da anase bia dua uhu se de bia se de dua nya obi anafu ne de nanante no ya sese no e wodo unchiri makore bitime ye den e ka wo mo ntintam etimi di bone
woyɛ wɔ hene na wote akonya so na wotena ntam so sɛ bia wa nkonya so fo aka ntam agu so sɛ bia ade a wo yɛ na yɛnyɛ saa otumfo sɛ yɛnyɛ ne saa na emom tumi a wanya nti na wode tumi ne hunahuna tena nkonya no ɛna bia woyɛ saa na watena nkonya ka ntam mu so na wode woyɛ ho sɛ watena ntam so wo nka ntam a ntam ne nananom mpo sɛ bi maka kyerɛ sɛ nkonya a wote so ne nsuo ɛda ha no mo ne hyɛ ntam na otumfo ase de a nananom hwɛ a wodi fo no omutimi kyekyere wo de woto dam one itimi bɔ yaleɛ kuro no bo nsa uma wu obam ebete ese we yato enyume wo ha sai kuro no mpuntunyume nkoso bo nsa kuro kese pa so de etia na ye den etie ennam de wote akonya no so kuro no so no wode ntam aye nti no ena ntam ne nananom atena nkonya asole omo ye den eye ne saa wo ka ntam a ete se de wakwa di bosom atam a bosom na asole a wobetu su atua saa na otumfo ntam so ye den etie yo kwaku yetante yese te ho oseme nte ho yeso wate ho eno so ase ne se kwaku ye di asema ba bepie mu obedwam ana ebia de ntam ye ne dia kase won se kopie menhia efikasi ma memfa wonye mfato ho sanse ho ne yesua de ye wo de mu degree de bia usa wanye ne we kosua de ye kopie mu menhia efikasi mu a na se obi eba be kan ntam a ye fa sampansense mu ma mefam kakra nya no ne ye be kan abra sampansense ne be to ho no no ye wa kantan kranchi abra sam modua faruk eye na adwo sese ye wura hwehwe asem no mu awie asomdwie beba sampa enti waye na adwo se wo kɔ ne abusua na akɔ akɔyɛ baako no omo ya ade bi omo kan ye wura ntam ye wo bere bi ye kan ntam etimi kan ntam se ade a ye koyi ye sere wura ntam kan ntam se ye kɔ aye nye bi mu okoye sa ade na wato ntam ye besuan kura se wo hu bi ye so afene ma ye kan se me ne de wura ntam aye den ataato enti entam de te ho na akɔ akɔ bi se wakantam na nanom atuo nyina egbo woni kire se he enka bi emfa moso hwe na wanye asem na wo ba be ka no wo ka ho pe enipa simesi bitimaten on se obu ha na koma ben no ebi a metie yi ye kotina wa wo ka asem ye gidigidi otufo chia me wadaro ma mpese me kantam chia me ma wo kwan a wutimi kantam otumfo te wo no ma ye kantam agi se chia me na ma wo kwan se ye dai kantam wo nanim te bia sere wa sere ono an be chiro process na be fam na wa sere aka se bia ka urantam se bla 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 na waka ni e bisa wo de bobo so ana se de o de madaro ma mi urampa chimo hwehwe asem no munye den enwie onpene ho asem e bia wo de kobo so ene ma mienu se ye de pre ne ye de hwere wo de kobo so de akohwehwem na okodi bema ana okodi fua ade na wo no ahwere no obi aso ni ho a obehwere se be previous antamba bo na obetena akonya so da yewura betum obi anu a wato yewura ntam asantemam a odi bere bi a obi eda so wo nsa e beje afre nsam sa na ntam tie ti ahenkwafo e de wo bekọ monko chine de dua monko na monko te ho nya dai e ma no ne ye do aba begina badwampe bibi kakra ma ye je wo snap ne de aba ne de akosere aya na maka cho se snap e de kwa wale snap e de kwa mention mu fisi e de kwa ho kwade a ne mu hwe yie ye de konkunya so kosere bompa ye ma santeman kai wa wo de snap ne ye dai e ba ye no na nananom mo ani aba be di wachi se nipa simesi na de ade ye de mamu ye dai aba munye na chigina pa de wo mpeni ye sebi nananom ye sere mpuntuo ye nsere musuo obi nton san shira ne de busuofo de biara da obi ntin se kan ware ne tamfo nipa wo ko emu shira no na wo ma nananom fansa kudina nkonya dam koka sesi pansi se na waye nananom munti no ba bi obeko bia mo nsa no de obeye bia mo nyinam wo wale a muntie mu a wa ma no me kese na abedai abedi watie enti menhia de yekokopie mu a de bia maka ebisua de ye nyi ticket wo bra na bedai ebisua de wo honom dan de nyina so kotoko hene tena se awoka wo se ketu ani menhia wono nko na yekese ye nya bebepie mu aman hene wo nyina omo sole ade asem na omo ka yewura atia me ni ahenkwa so begina ade asem na omo ka enti ekopie mu menhia ho na yekese yewura sante hene ntamura wona ntam ye ne dia santemami ya wono nko na timi kantam obi ani obi enti wo hwe abempɔnfo na mahene no adikrofo omu nyina so wo mo ntam omo busua bi krobia wone ntam krobia wone di krobia wone ntam enti ne yese asanteman ntam ho na ya asanteman ti otumfuo ene yedi wo din abeto so ne ya otumfuo de entam ese no no so eno ne so
ye na na man kwa akodom semfie adumasan hene otumfo brempon o won ntam ho ye na na asumenya man hene ode ne ho wachire kosi ntirama o won ntam da sebre wo sei bo nsu bre Ethiopia sie wanya ne ba bi kro wo won ntam kro bia aman hene brempon bia won ntam obia wo ade a oye ya ode agina ye ne nananom akonfo twa nwan ye bibi ede ye ntam gina ma akuru no je meche wate ase ebia na ya awo mpo no o kan tam no ye bibi na gina na odi nya awo na ebe ye ne ntam kese okay wate ase obi so de ye wuo ana kuma ye kum ni nua bi wo nanim me kan tam kam nua kofi abrante ye twa de tifie da wi akete wo banim obi so ntam no okay kro bia wo ne ntam nemum asanteman de no ena ye kese a wo ye brempon wo ye man hene wo ye di kuro eno na wo ti hia ase eno na wo ntam no krampo na wo so obi be ka kire no eno nso ko wie no ti asante hene de no ena ye kese otumfo ntam ena ye kese ti de na wo ka kire woni a wo de ntam o ke kan ntam basabasa kwaku media de meka cha hwefo kan ntam basabasa ne se woni a wo hwe Dumasa TV ye be kan ntam agu so ma yefa ma odua ye be kan ntam agu so pa de nka ma yefa nsi u court okay ye be kan ntam agu so pa de nka de kotwa wan ya wo prison na zabra sanse ntam emu nnome ne mu niema ewo mu no aya ne ye ba betena ma nhia ne ya kan basa se ye ko deep to entam ensunsan so de ntam ebe ntam betumi dia brɛ ya enka wontena wo edi ntina obi kan ntam na bedwam gina wo itimi yoro na no hwɛ de be ya ntam no kura anye de emma ebitima san kuro ni nyina santam to sanfie Dumasa kuro dua yi mu a enye na na man kwa akodom kwa na ntam no abɔ no kuro ni nyina wa wo ye adwuma okuro no so no mesi ni electricity ni wa wo ton aduane wa wo bu kwan mogai nti ntamba beto no mu a ede wo yoni brekuru amane brekuru ti e be sere mabunu ya yesu amane ni amamela ye firi se ntam hwe ni ntam bi wo mpa madika aka to se be kan tamagu so yewura titiru yewura otumfo ntamagu so de ma yemfa ma odua na wakọ nsunsu akwa dane masema meka no kwaku ya dase mesome dase mini kwaku bedi akọ na ye no adwetwe nkomo e de afa ntam ho mesere se ode wadwen chebeto no mobuo na ne die mra okase mu e comment section ho no Facebook Dumasa online YouTube Dumasa TV medin dia tesem hene kwaku e be se hia makram